mache Kwasi Asante sika enti menya sika asanan Dabi. praise God Hallelujah. mache Kwasi Asante sika but they say so urade ani na nyame o ma dum nyina broso mano no o de mfaso ba e bia Kwasi Asante sika be de che no mfaso beba eya nkwatentene praise God Hallelujah. eya hoodene Yes. praise God Hallelujah. eya generational blessings Amen. enshira wo hoda bia praise God Hallelujah. se mi diye mi baba diye mi nana bediye mi nana kanso bediye masefu bediye adie ketua bi a me yema Kwasi Asante no praise God Hallelujah. ndi onyankopon betimi ama adom nyina ya de ban aboroso ama e wo de wo ye no ndi obi wo ha o chesika onim se sika no obenya no praise God Hallelujah. betimi aye sika ebetimi aye bibia bi ebetimi atowo nkwa ebetimi ama obonsam anase atamfu susuye bia wasusu wo ho a wo de pasa wo no Kwasi Asante adete no ebetimi ayi wo firim Amen. praise God Hallelujah. Twasoma me Ose na eniyama nyina mu da bibia mu no eni da nyina eni da bia monya de edoso ma mu mobenya nia edoso ma mu de ai edoso ma mu. Hallelujah. Amen. Da nyina praise God. Hallelujah. Mobenya nia eboroso da nyina praise God. Hallelujah. Twasoma me Ose na mabroso adwuma pa nyina mu na mobaboroso wo edie mu adwuma pa nyina adwuma papa bia mu obaboroso babroso editie obi a o ma no awurade ma ne boroso ewa adwuma pa nyina mu omma mi betimi de wagira hemfo anim akasefo anim praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. O kasa awurade ba ma ya tse Amen. eye nipa we na wakasa Yes. to aso Ose sadia wa kiro se na wa tro se oto apete ode ma ahiafo wode amahiafo ne trene na ne ade ose ne trene no wo ho na se wa ma atwaman a na we ya trini what I say yes ebi nimu nim uja abonu na so kan ho biem na tiefo nte dia Bible na ka no ose dey enti nkro no se ose dey sadia wa kiro se oto apete ode amahiafo wa cheche sa praise God. Hallelujah. Watu apete a giver he spread it all praise God. Hallelujah. Watu apete wadi amahiafo enti ne dia ne trene wo hoda na ne trene no e hoda. Hallelujah. Amen. Enti wo hu se obi betimi achade a yes na wadi ne hu nyina bata awurade praise God. Hallelujah. Enti wabaye ohutini praise God. Hallelujah. If it's obi no urade a na urade nini mu a ontimi entompete praise God. Hallelujah. Obi ani tiri mu odin bia embata urade ho praise God. Hallelujah. Because ono kura no ebia de kura no no mrada ho emra ye de ben Eda ho hwe no anche obi bi enti obeda anche obi bi onche but odi ne ho abete urade ho a awurade de ne ho homa wura ne mu no Bible say otopete praise God. the mahiafo. Hallelujah. Amen. Now oye ne sa ne trene ne nsai ne nsira ne nsai Abida na mo say ne trene ne his righteousness endures forever. Praise God. Hallelujah. Ne trene no ehoda bia. Praise God. Amen. Editie nia otopete no ne trene ehoda bia. Amen. Ni nsira no ehoda bia. Famiko First John chapter number 3 verse 7 no na yenhwe ade kakra ho. Ye wi ebesan ba yachi. First John chapter 3 verse 7. First John chapter number 3 verse 7. Maybe maybe osidai verse 7.
1 John 3:7. 1 John 3:7. Yes. 7 ni say. Ima nkuma. Amen kuma. Mumma obia enna adamu. Mumma obia na adamu say wo cha de ebesa. Praise God. Hallelujah. Amen kuma. Emma obia na adamu. Okay, menkuma okay nyame ma nyame awotefo. Memma obia na adamu say Osi mumma obia na adamu. Mumma obia na adamu. De oye de entene no. No obia oye de entene no. Osi watene sade ono ara enso tene. Obia oye dey. De oye de etene no. Etene no. Osi de oye de etene no. Otene sade ono enso etene. Otene sade Awurade Nyankopon so oye dey. Otene. Idi obi oye adi tene ne bia no. Obi a oye giver otopete no. Otene. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Because obi timi go wuresum go gie duro no go nya sika. Ebi bechiche. But won chiche mfi akomapem. Praise God. Hallelujah. Na ne oya de trene no, o trene te se de ono so trene no. Yakopon so trene. To asoma me. Enti nwatwe se. O se den. De oye bone no. Na de oya bone no. Afri obronsam. Ofi obonsam. Efri se. Abonsam no ofri mfitiase ye bone. Bonsam no ofri ase a nitiri mo den. To aso. Yei enti na Nyankopon ba no. We enti na Nyankopon ba. Ne ho adi. What you say? Obasai obasai. Obasai no. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Na wa manipa bata ne ho no. What the odobi ewura wo mu. Praise God. Hallelujah. Na so bi dua. We dua no wakoma pem. Amen. Amen. To aso. Osi obiara a Onyankopon awo no no enya bone. Obia nyame awo no no. Onye bone. To aso. Efri se. Ne suti ni mu. Efi se obonsam ne su no etini mu. Osi obiara a Onyankopon awo no no. Awo no no onye bone. Enya bone. Efi se Nyankopon. Efi se Onyankopon na wawo no. Onyankopon na wawo no. Hwan na awo? Onyankopon. Ena otirimo odin sa no. Praise God. Hallelujah. Hwan na awo? Na otirimo odin sa no. Nyame na awo. Ose de Onyankopon awo no no. Onyankopon honhom etini mu. Enti e ma wontimi nya bone. Enti so obi dua ne befu mu a is the spirit of God. Within that person, Nyankopon honhom ye de be. Etini mu ntina owo ayem hihye. Wo odo, owo temma, nyame honhom bi ye de be. Etini mu. Praise God. Hallelujah. Indi no wo sa ayem hihye, no wo tema, no wo odo no. If the nyame awom no, Onyankopon honhom ye de be. Etini mu. Enti se utirimu ye din a. Bonsam honhom na ye de. Etiwu mu. Praise God. Hallelujah. Tina untimi ndo nipa. Untimi mpe nipa asem. Untimi nyani ya eso nyame yene no. Aba ewo mu no eye tirimodin sunsun. Praise God. Hallelujah. To asoma me. Osi na ye ni kase a ti ase no. Se yenno yen ho. Yenye dai. Yenno yen ho. Yendo do yen ho. We ni kase a ye tifri fitiase se for God loved the world. Yesu Christo odowiase. Praise God. Amen. Hallelujah. We ni tifri fitiase. Yes. Se yenye dai. Yendo do yen ho. Enye se Cain enye se Cain a ofri boni mu na okum ni nua eti Cain no na ba ewo mu ye bonsam because Nyankopon gas ye go ba afore no na nka Cain ayo obi a ono nafuo no o kuani de nka o de ade a chase nkanya den but o go fa ade a enye ena o de ba afore ena ye ba de ade a ye ba afore ena ye ne ya no kum no enti obi abapa eni ni mo no de o wa abapa ya ade a na ye na ye na shi itirimu ya dembo nsam na tirimu enti de abapa woni mu no o ya de pa no na de ababoni te se k e woni mu no no meanwhile so grado ebi onu wo sene
dia nipa ne ye no o wosene no but they say ababone be yesunsum ena tini mu nti no dia wa abapa ne ye no na ye ne ya ya woni da ban wo ba da ban mayenye ho oboa be yesunsum ababone sunsum na woni mu enti na ye ne ya ro na se ka wo wosene no praise God hallelujah to asoma me o se na adan enti na kumebel every say ono ara ni nyuma ye bone na ni nyuma ye dey ye bone na ni nua de no de na ni nua ne de na etene praise God hallelujah amen enti na ka nyuma ye dey na etene na ye bone praise God na ye be nyuma de na etene enti nipa tan bebreba o de atan nipa wo wiase nyina eya babone atiti nipa mu o tan ya wabusuam de wa asorim praise God hallelujah ne wa efiefiem ne wa nuanum ne wa mem sabana atiti nipa mu a ye de sori ti enua ya babone na ne okura bapa no da bia ye tan no efise o ya wo yiri yam ye de be praise God hallelujah amen wie twasukitu abi na wie ho na bra wachi osidai dumiansa no ati fi asam se wonam odoso nya daa nkwa no obi a wo do no onya dan no onam so nya de ben daa nkwa praise God hallelujah o se enuanum wi ase tan mo tan wo papa ya twamu afri owuo mu ye die ye nim say ya twamu afri owuo mu enkwamu nkwamu nti so obi ya de pa na say ya tan na ya beso otiase ya twamu afri owuo mu ko nkwam enti se nipa ni wo honam fam na koda o wani raso amen praise God hallelujah amen ti nipa bebre obi wa ya de pa ma ya just wa hwere nkwa but the nkwa no nye na wiye no praise God hallelujah owon kwafoforo bi a okofa amen nti yen de yenim se yetwam afi owuom abankwam esan ade papa yenti kan yen de yenim se yetwam afri owuom ko enkwam efri se yedo anuanom efri se yedai yedo anuanom tie obi a odo ne nuano watwam afi owuom ko enkwam praise God hallelujah if you say nyame boss ro de Yesu ba ye call ye no the odi ja ye nyina ye odo praise God hallelujah it is obi danuanom a watwam afi owuo mu konkwam praise God hallelujah osi dia onni do no obi a onni do no wati owuo owu a wa wie ye nyefe ati owuo mu obiara a otan ni nua no obi a otan ni nua no eye oridifo wo ye widini roba wo ye widini di antina otan no eye de pebia wo ye antina otan no obi a otan ni nua bia no is a wicked person o ye widini praise God hallelujah ozi namunim se dan kwa rentena oridifo biara mu wate obi a oye widini no dan kwa ntena ni mu obewu ase wubewu owu akowu owu pre no kan de twa to mame osidai 16 say yayi mu na yehunu odo no yehu odo no se ono de ne kra to ho ma yen odi ne kra ye de be to ho ma yen that is love praise God hallelujah odi ne kra to ho ma yen amen na esese yenso se ye de yen kra to ho ma anuanom wate praise God hallelujah yenso esese ye de ye kra to ho ma hefo anuanom nipa nyina
dear never me a dear krato amay. Say, will be persons who are giving. Praise God. Hallelujah. Ye be ye givers. And on the trust a young sweat dear cry dear bay. At to ho ama enuanum. Na what do cry to ho ma enuanuma? And for so be was by Emra, 2 Corinthians or chapter 9, verse number 10 ho. Na beshe so be a oya yemye odiano befumu na odi kotrini mu no. And for so a woman no. 2 Corinthians chapter number 9, verse 10. Edu. Edu no say, or say, Atifiasam ayem yeso aba. Ayem yeso dia ben. Aba. Na dia odi abama oguo na oma pano se aduane no. Obama aba a muguo no. Na wama no adoso. Amen. Amen. Nia na dia odi abama ogufuo na oma pano se aduane no. Aduane no. Obama aba muguo no. Na wama no adoso. Na wama motrene aba no ase atre. Adore. What I say? Amen. Indi say me ko taburo. Me taburo. Ebia bro dua ba ko. Na me de man se fa ko dua. Me na mama aba no. Yes. Se fa dua. Fa dua. Enti sa. Yes. Enti se wo dua buro no a. Ebo bro dua ba ko. Ebebo emoho ha. Beble. Hallelujah. Amen. Na ma aba no adoso. Na ma treni aba no ase adore. Enti di oma aba ma ogufuo no. Owodo. Yes. Praise God. Hallelujah. No the more ogufuo na. Ogufuo no gu nso aso. Na di aba bebra ya de ben aba. Ama aduane atena ho. Dole. Praise God. Hallelujah. Enti the one who gave to the sower no, he has a bounty blessings. Won shira a doso. Praise God. Hallelujah. It is a ma obi a ogu abanu bibia. Ewrade dia namu sheba. Eno ka se obema odum nyina abroso. Abroso. Du ba ko ne se. Na mo yeden. Na mo nyamo ho. Na mo benya bibia. Onyankopon ya no ma no no se wo pesika but ya di sika ma no ya ma no kwatentene ya ma na domo ya di favor ma no ya di bibia ma no. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Na wa ma ayemye enyina enam yanso ema onyankopon nya aseda. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Ya ma aba no obenya ayemye bebre na doso na ma ya danyame ase ye urade ye dawase adekitwe ya me maye ena aye kasie sei. Praise God. Hallelujah. Do be no se dey every say osumi hu adwuma de na sa asumi hu adwuma de enye se wode beye de ehia enye se wode beye de ehia ahotefo nko ho no nko ara na imom enam aseda bebre babroso. Praise God. Hallelujah. Enti wate osumi hu adwuma yi enye ne ehia nko a na imom ne ebema na benya ne ebebrusu bebre na ma onyankopon enya na seda 13 say ose no nam ona ose no nam musom a wohunu so be hye onyankopon animonyam wate onam de wo ya no so ebe ye de be hye onyankopon onya pano ewo de musetie ewo de musetie amode kadan Kristo asɛmpa no ne mu ayam ye ene mu ayam ye mode boa amode boa wonni nipa nyina ona musetie amode kan Kristo asɛmpa no woni bi asɛmpa we ya ye no it's a giving praise God. Hallelujah. Setie ya de ka asɛmpa no eyoma oma praise God. Hallelujah. Na osi
na ene mo ayem ya mode eboa woni nipa nyina nti dia me yi eyo oma me ma the money penny because makasa radio so a kofo bebre nya ayaresa amen obi kokun obi okura sekan osemajato there's a lot of testimony yes nti say ya ma angasa de ni ebesi kofo bebre a wonya ya sempa mu mfaso eyo ma eno ya the spiritual giving na ya ma amen but the physical giving no me pacho ma give na unsabe sai ayedai aka praise God amen hallelujah amen edi ni oma no na oma ni yi no ne mfaso edoso ebibifo onze da bia ya sresrefo sesre ye wokra na yesre enti onya ose na se ye ma onyankopon betimi am odum nyina aboroso ena ose se ye ma obema ye tere ne ase etim ose ye ma nso a ye twam afi owum ekonkwam praise God hallelujah enti the secret of success in life is giving. Praise God hallelujah enti aboroforo de ohun sa hintasam yi enti broni no ono cigarette oye bibia bi but o manti na na brabo no ekoye praise God hallelujah and na before so see ye be sum nyame ye be fatre na ekwa so ba ye tirimu ba ye den ye tirimu de e be ye den ye no aduane na obi ofie kura ye man bi ni ye man bi ni enti hwe ye nananom no tete no na ka aduane pa se be no ofie ni be di eje obi no way ni oteyen mantam ye mantam no se owaduane oni aduane e betwa bi akoma no nti sa time no hu se na ye nanam no mu basabasa dabi no mo twam afi owo makomo akwam because na odo won akomam amen ena no oni nipa mat yes ena ye ba ya na Kristosum beka kire se enche obi ade no do beko amse de sunsum wiase akosel but o de che ne o kan no de a eye ono de o de che na on de eye onfa nko sunsum wiase o ti ase wona na bi ebaifo we na eye wo enche na de obi che watade kura enhye obi che wade a o de ji unhira ene ye de sa adwem bone e de befa eno enye Kristo adwene Kristo adwene yodo ene ye de be wuram ene ye nipa nyina se wo waduro ye nipa nyina se omo ya ngrofo a tebe omo kura sunsuma nyanti ye de ye ana ma obi a kwele na aburafo de oguso ye amen enti ye ho kiri ye na aburafo ye se ye nkoma Ghana fo sika no mfiri ho kiri nim da na aburafo ne dwima ye yo but ye ba ne ye se ye diska no be ye ne mfa nye ye de atrimode aka ho ye bebra na ye mre ye bebre because odo free aburafo ne mu de mo abre ye se yesu ye fo sa odo no enfa mo ye manfo na ye manfo nkoso no mo so fo odo no emu afoforo but ye ba ye se nipa kakra bi ye ni ye be ko so abre ye ho be kire yen me na mo ka kire ye ho e be kire yen indi that principles of giving her onyankopon hwehwe to ho na ye de Kristosum enye Kristosum no ye de nkyerɛkyerɛ bɔne ewura Kristosum no ye be ko so abre tienie asofo bibira dada nipa wo ma ho ye ko Kristosum no ye de tete ye no se ma na urade be hyira wo amen ene ye de ye adwuma ene hu se nhyira wo ene bi so ba ya wo de nkyerɛkyerɛ ba se obi ma wade a o de jiw bi ntinje emma obo obi ade a o de obekɔ ba bia enye obesa de wo ye ene awura ya dwenim ena ya kora so ene egusu aye bre obi ama bre no ohia ba ohia ya from menti wanyini sen is the principles of God praise God hallelujah
Dan obekurafo no. Yes. Elijah kosra no. Ose die na wo. Ose aka me nwotoa aseketua bi a me ne me ba bedi ne ewu. Ose di ka fama me ansa. No ba ne de bae. Odi ye aduane ma no wie. Ose di aka no kwose se ntontoro wa hunu. Mane no so. Nyame ni ba kasa ye no. Na kai wo fie. Ntontoro wa ni nyina ye ma. Amen. Wa ton ko tua ne de. Amen. E dia na de bae. E yo ma no. Oma. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Enti abusuafo ya base ya kire mo se enhira no follow the principles of giving. Amen. Di akire. Amen. Na obenye nhira. Amen. Praise God. Hallelujah. Mami nkire wo giving no mu kakra. Na afi metam na so. Mami ntwa so. Ka me kire wade kitua bi. Wo de mami mfa se me ba kura na kakra ko. Enti mami nko kakra. Osi giving no se ye ka se obi ma osi is someone who devoted himself completely. Obi a ma no. Obi a watu ne ho ache so obema completely without any doubt. Semi me makwa me Asante canvas so be ewurade a wosoro be bio soro fence ne. Amen. Amame. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Number 2 is say there are no greater givers than those who gave themselves. Yeni omamu akasefo ho esene wo mo ede wo homa. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na ne o ma no according to Adisiano or say that person is a good person. Ye can obi a ye see enipa we de oya eye de oma. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. He said ye trimo de your friend say wo trimodini. That the old man your friend good, me see your friend say good person. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And what is so be any trimo no maka so yo. Dabi. But the old man on your friend say or ya branded or yo. Papa. O ye ni papa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Or say sani bano so or you a person who makes gift of properties. Na dwapa de akura no otimi de ma. Praise God. Hallelujah. Bi o ye nyame djuma onopa nyame nhira owura je baini. De bia me manto platform say me ye crusade no. He is a giver. Amen. O mame. Wodia wasusu amame. O mame. Ebinum mame. Masoro mame na sankrofo no me nyini se. Wo ho kire wo. Dabi. Praise God. Hallelujah. Enti osi na dwapade akura. Odema osi the giver is a person who makes a gift of property. Ni akakura. Odebema. No odema. Praise God. Hallelujah. Enumu ni abenya nkrofo a ni oye giver no ebi wodi afre no abnegator. And edini binu no a good person. The synonyms is abnegator. I'm a giver. Ewan nsema. Na odema I trust. Odi no turu so a ye contributor. Hey, bibia gosu bia no. Odi no ba dia ba. Ebeba be shem. Indian giver. Indian giver. India for ewo nkrofo bia. Omde o madwuma ayi oma. Enti ye betimi anya obi afre no Ghanaian giver. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ghanaian giver. Ye wo India giver. Afa ye wo philanthropist. Eno na ye tepa. Philanthropist. Obi adabia. Oya adoye. Afa settler. Obi a asem wo ha. Osiesie. Afa subscriber. O sa mo phone no. Mo ya o se subscriber. Emeni ba bebre. Enye dey. Enhwe. Every subscriber is a giver. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Edu crafo no na ebia me ka say who share no Facebook 93.3 na ya catch us subscribe. And when you are subscribing,
You are a giver. Amen. You are giving something to somebody. Amen. And then the So. praise God. Hallelujah. Every giver is a subscriber. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I feel you are subsidizer. Subsidizer. It's a word under the subscriber. Hallelujah. Amen. And then you are a tipper. A tipper. A tipper. Kwameji. So when you giver, you can't tip. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwame, I'm giving you something. It's a tipper. Then I'm a giver. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. This is the attributes of a giving or a giver. Obi a oye giver no. Eniema oya. Edi a wonya bi no. Enti obeka tell say, "Eh, so for the dey bi obechema there." I'm a giver. Then I have a name as a tipper. I will tip you something. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And after me yet truster. Obi oye giver no. Odo hoto no so a. Ye. Once and saying, Bibia near the Abraham Papa odi ahenkan. Wabeye giver and at the same time a truster. Say odi ahenkan chain there. Me koi. Obetimi akasa ama me. Ama me problem no. Menya humu aye. He's a giver and a truster. Hallelujah. Amen. Edi se nipa dine do ho ato so no. Nyame abeta wachi se bibie ni wo nipa de ba ho a o kan o mane mem. Amen. Because nipa depend on you. Praise God. Hallelujah. Be a giver and have all these names. You be obama no nya se dini we nyina. Amen. Na o man so a mafi akoma pem. Amen. Emma wo bi nu ho. Amen. Praise God. Hallelujah. Em se ma ka wa asore pen. Na mi sha no. Ami nu nyame. Na mi papa fie ebubu. Ena ehye me se me nyini yi. Ena makoto wall bi. What I say? Wall na me to na me sister ba ko den tokwa aba na mbufu na me de me na pia. Wall no bugu yi. We giving. Who say Jimmy giving? Me pia wall na gu. Me wie na san ha me na ma san discover fro. Abeto wall no. Na me sofo ampon o say ye gya nsanfuo num ne hu say nsanfuo we bon. Se wo gya Jimmy sem bi wo na hu say na fe na me Jimmy. Inti papa bi wo ha wo ya wo ye wi na wakasa sa jai. Emfa nhira ma. O yo bi papa Bible say e ma unsa benkum nya dai. Na ma unifa enso ehu. Anope wo say de o ma no no ma ne chenchen no obetwa ne chenchen. No ma ne bafu no obetwa ne bafu. Na de o ma no onyankopon betimi ama odum nyina broso ama no. Hallelujah. Amen. Abasaw yare. Oho ba ye wode. Obanchi no board ye ne wa beduru no. Na no say na last na me ka wasa me class 2 teacher. Eba asori na obeche me. Ade achi na obeche me abeduru. Na obeche me nkosua. Ene ma no ono de office sha but me dem who said dross because of maybe abetra ni mu. Praise God. Hallelujah. Man am so mfa mon kwai ma me. Because my madam abeche me achede we tie ma na fi akoma pemba na hwe se awurade omo wase ntim o se obemu watwam afi owuom abanko obewu but wu achi no o manti obenya baabi atena wo de atena o ka kire se me gya adwaman bo no de obebe awurade wujaya edu bebe awurade no o de be wo obema wa babia ye de ya de pa na no so ma wo trene no ase etim Amen. etim nti yankwa asore enkofa adwem bone. Amen. Yankwa asore asona ukonza adwem bone na wakipu a unno nipa untimi no nipa untimi ma enya asore eyekuo eyadwuma adwuma na ya chechere nya asore de ba se e de odo ebe so nipa mem nyame nhira wo Amen. nyame nka wo Amen. na no pay the principles of giving no what follow no what be ye giver when all the names. Amen. And the last one is you be truster. Amen. Ye de hoto so. Amen. Nyame nhira wo. Amen. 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 Osofu nyame nhira wo no pay. Amen. The principles of giving. Yes. Osofu akasa. 0201944485 0554820910 anope ye nimbre intinu so oba beke ho a na wabora mu ntem
na eja wonso oni ya beche anopai hwe de nyankopon enam eye papa so na oni ya che wankasa uti ye nka ba bia uti ye no na minhira no adumura obehwe ye nyina yesu senya na ado yesu amen na odin bebe akasa free ode hye oh so we see ni we ya na waje nyina ba ko ta atem oda ho town bad man papa ewurade papa nyame hira wate o shauso nyame hira papa mo ahodo so ahoden na sa charpefu yiri pefu ni charpefu no wa che chiri mu ye ni ase papa asori bi de kwa na bible say yiri pefu a we charpefu and omu change wa kan yie but na de wa ma ya ase yakupo hira papa papa mimi say de bia wo bia be hwehwem na me no kwa kwale mate de bia wo bia be hwehwem mi wi amede na ma betu dwa frɛ me papa nyami mema besra why papa awada ko sa so ko na say sponsor no sa so ku ko ka san papa kire papa oni nyami adwuma wade amen bad man nyami hira wonso adumura enka ne say obehwe yeso Pepa cho odin bebe kasa free. Ofanane. Na wanchifo obi an ye de. Ye do ba de ase. Adum. Ano pe papa kasa. Papa wakata papa. Ya de me de France. Omma. Oni pa wo dia se no amma. Wo ye be be ko ma. So when you be na omma. Ya no shira papa. Na papa mi ya de bia me ka che an se nya me ho shira. Amen. Na me pe da ku dia ba le de ya. Amen. Shab wajin swache. Sabu papa no. Wajin swache. Okay. But me no ba na kwa sorry. Yes. Papa yemfa we. Adumura. Ga share so. Me pacho odishe be ni o, udin bebe kasa free. E ba so, mami ampomani. Oh, mami ampoma. Sopo. Mami. Yami shira o papa. Amen. Anu chira wo de mai. Radio yiso. Ani asori nyina, nyame mo ho mai. Amen. Won ka wo. Won shira wo ni wasifuo nyina. Adum ni amen. 0201944485 0554820910 anopai yebefa bese mienu bi na ya sore so seria lines na ahoto wa hano enye easy adumura aba heso anapeyere papa se namba cho odin o be ka se bia abo enu odin me de sekua is the kuya anapey papa nyame shira Amen. nyame tunkom me de matem ina ba yanjom so tintiem anapey fasam no na ya konkron berate wakani ya chirewo onipa bese wakani ya chirewo onipa wakani ya chirewo onipa fasam no na ya konkron beratia wakani ya chirewo onipa Nyamishao. Wakane ya chewo. Amen. Nyamishao. Eti papa papa ode kasamaye. Yeah. Ode mami fari ntatu. So ofa mi enu bi kan ho angaye o. Adumura. So Oh, nana chafu hini. Oh. Nana fache ye. Yo, onyede. Nana umpom tizei. Asumke kamo. Pacho enkansu. Nize na mini o, ba na mo ya. Asori no awie. Nti man tin asafe. Ni dia o ma no se. Me ko sere du na man tie ma sama. Na man tie na ho ke kame. Nti ni kana se na mi shamodi. Amen. Na ko sere bia na mo be nya kwan.
Baba bɛka nsɛmpa ɛde akyerɛ Amen. asɛm ano no. Amen. Nana yɛ da ase pa. Nyana nyame inhyira wo ɔyɛ ade papa. Enti papa Yeah. to asoma yɛn. Na me ka sɛ no sɛ enipa mienu bi fra fa o. Sa na mete o maso. Ɔmo busu de beto de ka de ne wie. Me ankasa nom de me kasa wie. O de ma me fa ne. Adumura. Kitu bi na mikura. Adumura. Ɔbɛhwɛ Yesu. Mfacho BGSC quarter stop. Yeah. Amen. Amen. Ano pray yenya agin sakra de bia wo de mo de ma yenya me nam suduma papa no ne ehye. Amen. Amen. Amen kam no ne mu nyadwuma. Amen. Yemfa de twato na yedi course na tia yen sorry. Adumura. Obesha yeso. Epacho udinyo ani bebe akasa free. Obapa kuani. Oh, obapa. Ano pe papa kasa. Ano pe papa ma yen chere pa. Na minister bi me ye mi ti wo baby. The minister ni ya asam na papa e kan no ho debate. E na obisa se sa oche ana o ma no ye chere ba ya yen ti ase. Na no pe papa ma ya ti ase se enchere no ebia ne se de esiko ano pe ya ka te papa se nyame o nhira no. Amen. Me fa kwan we so achia me ofata bita e wo kede me chia no pa e wo kede me damu nyina ase. Yes, bye. Enti kwame nia ye kan se ye da nyame ase. If you say tell them ye sha ase na me kan. Se obenya asem de bia ba radio so no enyefo. Asem we ana me be kan nyame asem me ko Epacho ye de ode ma me fa we. Adumura. Obesha yeso e wona dumu na na ko tendi se ba be twa. Piao. E ka de na ke lock you. Ana me na e ma no so afa e ye jamema no. Ano pe de nyanko pa so wie enka mo da ni de nyawo. E pa nyanko pa na mo so mo de ebre. Ye na yeso ya pa na yeso ya boye bra. Na enshare so ibi aba mo so. Ni so impatente pama de fun ade mo ba asasi so. Na me ntia nkami chama jen me ntia papa na kutu minta ono so so papa na ko pa do mo nka mo da. Amen. Enti kwame me nam kwanso a me ko fie no na sa topic we e ba masum na me ko tan asesua e ho ade a enti nyame an direct wa asem we ya kenei e be yankofo bebre ho adwuma kofo bebre o ma on be sesa se do me yo mo niema ama urade nyankopon e de nhira ama wo enti a me da nyame asese o ma me kasa keke enye de mate enye de mehu emu de ono aka kire me enu na me follow enti da bia asem o de ma me no eboa binom enye me na menim kasa ba de urade na o ma me ena me de ama enti me de aseda ma me nyankopon odom me sa ano pay no me chia King of Grace asoro me nyina anomasefo odanfo aboabofo bremes kumafo arabofo nyame adom na me fie apemene bremes kumafo na ekosom yes ndi onzema fa me ho brako enintia me ne bremes kumafo na esom nyame adom obi eba ohai me ko akotuni yes ndi fie a ho na me kire urade so obebo ye ho ban de akwa aba amen enenso na nyame adom odan asore no em say ye shase wo obi fie but nema ba ko mienu nti o mama ye fifie o ba nyame adom ye nya baabi amen aya ye ho kama amen enei almost start asore ho ye be shela abebo hu dawuru ama odanfo na wo ho no em say fi na wotwi fiada we twemu a fiada ba ko na eba no e fiada nwumre bia me wo ho me ankasa ye de mpaebo kese e hyehye so fiade bia no kohinta
oba be ko hinta yo na me ene na otwe me ba me chichire mu ye ama opan dwuma fiada no nsia ne fa no na waba na otwe na ye fi ho yes aye pese nyame de adom ode ama ye de gi odaman no so enye sebe ye ton ni mu ode ama ye no na ye de ma na nipa nso enya ho mfaso nti ne Eda Michael Techi ne yire sof mami Techi ya mo hye aso nase ewo ho se wote eben telecom ho ana se odan be bia wo no se okon yenua na ofre Old Town no yes efisa abri obetima ahwehwe baby aso no ewo baby a telecom kwan so om repair moto no om repair moto no Old Vodafone lane baby om repair moto na na chaos bi o na nyame adom mo de amaye ye sisi mu kama ya so dan ya so dan sisi intino obetimi akoni akoso na otwe me ba mechichire mu ye pa mechia obi bia se erade enka na ho na onnom no na you need the principles of God probably giving ye ni achiri na Eradi Nyankopon ebishiraye ni mafokasa na empon yo atiefo ebeda mase monso ma amamu a dwumadie no ennimu na me hira obi bia afemi de nchia kese ekwa ma me papa asare pani asare pepra wose Kwasi adadu no wantie ya ontimi mpia bonten ono odi mi papa de ono ya ababo ayi secretary ti papa be bia obi anapai obani ma afo mechia o amen afemi King of Grace asafo mai WhatsApp abo nyina ene Kwasi ebesre ebehia mu nyina wo ya sore fio amen afemi no se opeso onyame number no brother no Old Town o say the bedman bedman anoma bed BIRD okay anoma ode ne o ye bofo abro no ma acho me number ni 0245 979311 0245 979311 obet my friend na ma besra o fi ho na eni wa hwea bom nyame onhira se adomdom ye wondasene papa enti mu amugusu frɛ no yɛdi kan aka kyɛ mu sɛ yɛatupu